Enyim nkurɔfo wɔ Tiptoe Lane a, eh, wɔkɔ no wɔakɔ akɔ register company. Dɛ emi Kwaku Noah na ma register nti ba Kwaku Noah Enterprise no wɔ hɔ. Ba mekɔgye certi eh, mekɔgye eh, registration certificate no na medze ma amanɔnyi dze nti bɔkɔ shop no mu no a bohu dɛ oyi ɔnyɛ Ghana yi dɛm edwuma ɔnyɛ Ghana yi na ɔdɔ ɔyɛ no. Bɔkɔ na ɔhɔho na ɔtse mu. Na mbom certificate na nkrataa ɔwɔ ho no nyinaa kyerɛ dɛ ayi onyimpa na ɔredzi dwuma no ɔyɛ Ghana yi nti ɔnto mbra biara. Ɛne yɛ adze kor oridzi yɛn hia wɔ ha. Nti tse dɛ ma dɔɔ keka yi, onu ho behia de yɛbɛsi nkonnwa na yɛayɛ nketewa ma kaa papa no mfa nkɔ na wɔnsi na ebi mpo a sɛ Ghana yi dɛm adwuma no a ɔyɛ no sɛ Ghana yi mpo onyi dwetiri a obotum ɔdze awura mu mpo ɛ yɛnyɛ ne nhyɛ na ɔnyɛ mbra dansa na obotum abɛyɛ dɛm adwuma no bi ɔwɔ dɛ Ghana yi ɔwɔ ne hyɛs nti sɛ fi amanadze mpo na atɔ wo hɛ ayi wasubonto kɛse na dze reba na abɛdzi dɛm dwuma no a ebara a eh Mark Jerry mehwɛ partner na enya Ghanaian yɛ no wɛ own percentage ɔno ɔdze ayɛ dɛm adwuma amba sika no so bi ayɛ dɛn aka ha ɔpanyin metsei ɔmanpanyin dade a wɔatwam ma ɔrebɔ aporɔw a ɛɛm okay no ntɔyɛ a osiane dɛ ɔmanpanyin Mills wui ma wɔdze ne hyɛ n'anan mu ɔkɔ aporɔw dɛ ɔreda ase ase dɛ ɔreda yi dɛ obi awu mu wabɛyɛ president nti ɔreda ase nti ɔkɔ ɛkɔda ase aa wɔwie yɛtoo 2012 wie nso ɔkɔ ɛkɔda ase 2016 osa bɛn ma Ghana fo si w'adwuma bɔn koo fidu na obi foforɔ mbrɛ no so ɔsɛ ɔmu atum awie koraa mebɛda mo ase dɛ mo atum over 1 million vote mo atum de da ase dɛ moto aba ma mmerɛ mowee ɛna afei so wato aba bio na wasan awe na ɔwee nara nsi hɔ asen dɛ mɛnta ase mede kɔ dan court. Nti sɛ ɔka dɛ sɛ aba no a wɔto no anim yɛ frenkyem no mu yɛyɛ nka wɔamfa ankɔ court, wɔamfrɛ ɔde bɛgyina adeke mɛ ɛho ankere kasa bi wɔ hɔ ɔmo a amaleba mpo amaleba na wɔfrɛ anaa amalib. Amaleba, amaleba. Amaleba, amaleba mpo ɔnka bɛde ayɛ dɛ yi nipa yi no waka nti ɔdɔ ɔbɔsɔɔ do na ɔbɛtafere wɔnka dɛm asɛm no dɛ ɛyɛ wɔfrɛ ɔbɛgyina adaka mu na ɛnkɔgyina ekɔ court a ɔyɛ mbrɛ na wɔka o wɔnka ma awopɛ na nsa nka mɛtuma asɛm kɔdan court mpo a mɛka de o judge mepɛ judge besia ma wɔabɛtena asɛm because asɛm a yɛ no ɔyɛ rape asɛm nti mepɛ besia ma ɔbɛtena do anaa mekɔ gua awar nti ɔno mepɛ obi a wawa judge a wawar bɛyɛ mfe pɛtɛpee ansa anaa mekɔ gya awar nti judge a ɔbɛgye ma awar atum no mepɛ judge a wawar ma wawar ma experience bɛyɛ 20 mbra na wɔdze yɛ adwuma wɔ hɔ ɛna ma maame no yɛɛ no wɔamfom mbra. In any case, ɔnara John Mahama nyɛ ɔno ɔfile petition no ibɛnti ɔno wafile petition no, ɔno ɔyɛ plaintiff in the case no ibɛnti ɔno ɔno wa mount box ne wankɔgyina mu wanka dɛ ɔbɛfa adasefo anum ahe na ɔdze kɔɛ ahe na ɔdze kɔɛ wonyɛ ma yi osi mpampano a wɔn kɔgyina gua dɛ wɔrehwɛ wɔn ndzɛmba wɔla wo nkurɔfoɔ a dze wɔn gyina John Mahama yɛn na ɔrekɔ aporɔ ɔkɛgyina ɔka dɛ nkurɔfoɔ a ɔdze wɔn gyinagyina ne branch executives a wɔgyina polling station no na wɔn nyimdze wɔn nwoma nkɔ kan ɛni nti ɛna wɔdze seseɛ wɔn nan ma wɔntumi anwi ni na afedan so wɔkɔ bi ɔdze a ɛna ɔbɛkɔ akɔfa doctor mu na adze yi abɔgyesɛ kuhaa wɔn nyim nyimdze mu ɔdze akɔgyina hɔ but wɔkɔ court so na ano to dɛ adzi ɛhu mpanyinfoɔ ɔdze wɔn kɔ national ɛyi EC national headquarters sɛnyi mpanyinfoɔ na wɔn nso yɛ nkurɔfoɔ a wɔabɔ wɔn mu akɔ akyire bi mpo wɔkyerɛ nkurɔfoɔ adze ma nkurɔfoɔ fɔ wɔn nsam wɔgye ntete wɔn nso baade na wɔkɔyɛ okɔgyina ase ndɛ o yɛgyina hɔ na yɛka de yɛkɔ ɛkɔ bi sa asɛm a mo yɛ nyimpa abien ma agyere mo yɛ nyimpa abien na wɔdze mo akɔrɔ mo nwɛn nti ɔkoro mpo nkara okay ɛkoro rekɔ na koro wɔ ahwɛ akyiri ɔkoro sɛ o wɔn mam tea na ɛna paano nka ho biscuit nka ho nti mefa akyi hɔ mekɔtɔ biscuit baaba mɛbɛyɛ a wɔadi kra results ebi asɛm ni ebi asɛm a wɔadze akɔ court ezu ada sɛ ɛkɔ ma wɔebu abɔ ne sɛ ntaase. Now back to Komenda Sugar Factory yɛ wɔ kaa na yɛ meserew Nigeria wɔ kaa na yɛ meserew but menka dɛ ɔnyɛ asodzi ɔnyɛ aban aban yɛ ntoado because sɛ kapere osi mpo a wɔdze yɛ no ɔyɛ ayi ɔman ne sika na wɔdze yɛ nti yɛbɛduru menka dɛ yɛayɛ adze a ma wɔmfa ɛyi asafo ndzi yɛ akyiri wɔn bom na mu aban aka dɛ ɔdze nhyehyɛ agu kwan mu a wɔrehwɛ strategic partner mu aba bɛ ne gyi hwɛ nyɛ PNDC abere do a na all factories all Ghana including Nsawam Cannery wɔtontɔn yɛ. Strategic partner no, since when? Yɛtwɛn till when? Ɔpanyin. Asɛ yɛnyɛ saa strategic partner. Ɔpanyin, ɛhu Uncle Despite ɔhyɛ a dɛm dwuma ezi ase metie ne paa na mowɔ Mile 7 anaa mobɔ ɛna Peace FM kote ne wɔyɛ. Na obiara obiara anda andwene dɛ ndɛ mber yi Marjorie yɛbɔbue ɛyi radio ndwuma anan sɛ mo wɔ anan Kumasi dze no ka ho anan anaa aboboa mhm. ma mo afɛ na mber ɔhyɛ a ebi a Peace FM ase no menyim dɛ ebi a na Doctor Ofori na menyim dɛ Special Ice na ɛyi U2 a yɛde test sword na this way na adze na ɔbɛbɛka ho nti sɛbi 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 mpanyinfo sɛ fisi prɛko pɛ na ɛpɔrɔ saa bɔgya ba. Na edwuma a wɔbue yi, mbɛgyina aka akyerɛ wo dɛ mmerɛ a wɔyɛ factory no wi si hɔ no koraa na ahwere nko mpo wɔ nnura. Me yanko bi a ɔwɔ Mankasim, wɔfrɛ no Kojo Dum, ofi Besia ase na mmom ɔtaa ka kaa rekɔ Mankasim. Ɔsɛ ogyina Mankasim roundabout ɔrewe ahwere a na wɔhwimi ba sɛ wɔde kɔ hɔ na sugar factory because wɔnyɛ ahwere a wɔde bɛfeed machine no. Wɔtwerɛtwerɛ yi ba dɛ wɔwɔ outgrowers atifi amayɛ in my district wɔsi outgrowers wɔ hɔ wɔabere atifi amayɛ no kɔ ɔwura bi anda hɔ na akere kodua ahwere wɔ hɔ bedu kurom in adwuma kwan in the same district wɔde list ba dɛ hɔ no so outgrowers wɔ hɔ bedu kurom so ɔnyɛ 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 ɔwura ehu nti akɔhwisɛm na wɔsi twa atoro dɛ wosɛ afea ayewa ɛda abɔ ano because my girl bɔto dɛ dɛdɛ no wɔbɛsɛ na wosɛ afea hu wɔn nti ɔrɛ da abɔ ano ama obi ahura wosɛ afea no ayɛ dɛ ayew magari wɔanyɛ ibi wɔ hɔ wɔkɔ rani radio dedede wɔtɔ asi kyerɛ wɔn kɔra ha na wɔbaagi wɔdze gugu rɔba mu wɔdze kɔ kyerɛ dɛ ya o na magari afie wɔso ayɛ test run eh, in somewhere in May or a year was was shutting down 6 months. 6 months ni duri no yɛ November na eh, NDC na wɔ abɛ nti sɛ na efi no gyana na adwa nke bɛtɛ wantua do because as at even after December 2016 na ɔmanpanyin Mahama ɔreto national service fo wɔ aketewa mu anaa mboboa ɔsi na wato aba awie na mbom ɔda ho dze adze nti adze ɔredi no nti ɔwɔ ho kwan yɛrɛ ɔbɔ ɔman ɔhande over ɔyɛ 6 January midnight as at time a wɔfrɛ no yɛato aba December yi na ɔrema appointment ɔsi mbra no ma ne ho kwan nti mbra no ɔsu ne ho kwan dɛ 6 months na wɔsi wɔyɛ test one ɔdɔ wɔ start machines no down after 6 months ebi ɛntɛn wɔn awa ntoa do sɛ na efiri no ogyina ne ogyina ne nan do ma ne sisi mu ayɛ pampe ma ne fura ayɛ dɔhwe a ɔbɛtum ɔdze ɔdze ayɛ adwuma nka ebi ɛntɛn wɔn afa anyɛ adwuma na ahwere kumpo nyi hɔ ahwere bɛtem kumpo na enyi hɔ a wɔdze bɛyɛ eyi no nti majeri iyi nya asɛm a menka dɛ for past year yɛbɛgye adze deɛ owó mu dɛ government of Yɛn mu bi no yɛkasa tia John Mahama a ɔmo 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 attack but nkwaraa no di Nana Addo atɛm no mo se Nana Addo abanyɛ wo a wowɔ freedom fighter mu a wote Nana Addo abanyɛ bia wɔkɔ asia ma me nim atɛm kakra wo a wotwa ne freedom fighter a wote Nana Addo abanyɛ woakyimi aboa ne Nana Addo tam na egu asphalt ne Nana Addo tam nene yɛkra nneɛma pa ba Ghana ambulance.